Christo mu adofo mpanimfo ene ema mpanimfo ne akra hodo a onyame aton sa afren se yemedi ahyiamu na eneda yembo onyankopon ni nse ya ne ho nkonkron betra mu no yede komapa abanti ye nyina bede ehu asese woye na doda amen yede awurade ase otumfo akese no si yebedi ahyiamu se ya na onyankopon ani agye na nabofo ani agye media bibia nya me fe se agentofo ya na mebumu pa se me ba na mehumu se mugina ho ye nyame adwuma no na moto dwom no saa e ka me nkono na nka yatena ha ya se de na na Peter kan Matthew tudunso no asesa nka se ye boasen miensa Yesu de baako Yohana de baako e na Moses nso de baako wono kra de wampre bibia e wo no ho agentofo nso nyame nhyira mo amen mama ho keka no da no san se obi ho aya woni sika ahokyere bi da no so wo ha obi na ajonto no ayeto no ayetie mu no se obi tie a ema na were kikire wokwa a wotimi ta etimi tu awerɛhoɔ bi afiri mu enti bonyene mo ho yɛda ewu anyankopɔn ase amen ɛwa de fefa a waye enya nipa nyina na de akye wɔ mu o afa nya kyɛba enso enya nipa nyina na afa ne kwabɛto wɔ mu ana de kyie mu no nso no enya nipa nyina na de akye wɔ mu na me nso ne mu yenu de sɛ de adwontofoɔ nto yɛ no wahwɛ yɛn so ama de akye yɛn bɔ nsɛm sɛ awurade ani monyam sɛ na yɛbɛdi ahyiamu na ɔsɔpani na nka sɛ obɛtufo na obi adwuma no na ɔkasa kyerɛ ɛna watu ne mpabo akaseɛ no de ahyɛ me nan ɛsɛ me ntiatia mu megina nana mu ɔsɔfoɔ pani nyame hyira amen ja Thomas wɔde na atete ya ma ya yesese sɛ ohwɛ da bia me nam a na no na me wabrepɔ okuada no na me kanfo ye pani Thomas district pastor odi kai said osi share ye na wode onyame asɛm yire ye no enne amaya ye bidibi wanka me kase pa amen na wogo no na agya Thomas yotoso mienu wono nso de na homa chichire ye sɛ egya ye twitwa no sɛ ye wakura ase no ye wo gentia ye no ne de ye de soawa ohwe ase kora bibia ma na de ya chichire no ya chim no ohwe ase ya na hodwo ye de soawa wanhwe be mia wo na ya papa ye de wayi egya wachim ede ya maye ti bia ye bedi ahyiam no ochim ye sɛ de be ya ye nhodwo enti media me hunu ana mekra ani agye woni me nche a na mekra na awerɛho sɛ ye wona hyina na me hunu a na wɔka adiyifo no ho a na me nso me honhom no aba honhom no enya nipa de ade na nso honhom no ye wo gidie so ewo nipa bi mu o wo bia wo gidie a wo hun nipa na ne kra ni ayɛdɛn agye enti me de sapani ni anwode kra no obetena adwuma no ti se ya na ka ne mpanimfo ho a me kra ni gye amen ɛsan sɛ wo hu ade anya bi a yɛpɔn a wɔkyerɛkyerɛ sɛ be ya yɛntu anamɔn enti wo ye onipa a mesrɛ awurade sɛ awurade nto ne nkwam kakra ɛma yɛn amen na yehunu a yɛni agye so yehunu a na sɛ be ka sɛ bi Kolontofo ma etosu mienu enye no ho asɛm na meka ebi obi bɛka sɛ ade nti na me yi wono sɛ me ehunu a yɛni agye etosu mienu eti mienu nchichemu du mienu wo Paul ka asɛm bi wɔ hɔ enye nyiyimu o na Paul no nkasa kra hu okoto obi wasafo mu a ne kra ntimi ani gye ane ne yɛ adwuma no enye nipa nyina ne no wo yɛ adwuma no o meka
Amen. Amen. Ko. Paul ngoma tosumienu otwere koma Korinto safo no etimienu. Enchemu a edikan. Dumienu. Enchemu edumienu. What's it? Watwere se nanso me ba tra ebeka Kristo asempa. Paul say, "Wa ba tra ebeka Kristo asempa no." Na obi epron ma me awurade mu. Ana ya ba kurofo mu ya bia pono amma me se me nkasa. Ana bia yakọ santa ase. Akonta sam na ho. Wa na wobekọ osofo agogo ho. Sa wa nkoto no a anam gidie no ade kọ no ana adote wodifo alaji ho. Se wan hwe yi a sade anigi a wodi firi ho kọ no wa nkoto no. Wobeka se wo nyame wo bambebu. Paul say ye bia pono ma no na aso dem okoto wo mo ho. Asuafo no bebre wo ho. Omo ye adwuma no kama. Enso wo koye no. Manya honhom mu ahomeka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jemeso ha ene no so fu ani hwe me. Paul say ya bia programa wo na wo kwasra wo mo. Ana wakoto wo mo. Ana anu wo mo koye adwuma. Wo se wo anya de bai. Honhom de bai. Ahomeka. Sasa hunti. Efri se ma hunu minua Tito. Bon sabisa urade ane munyam. Efri se Tito no a wo strong wo tie na asem wo ne yi adwuma no. Wo no bo Samia, say ya ball a wo bo Samia, wo no nso bo 11. Ti wo twama no a wo nso atwa kwa ha. Wo hu ne nua Tito. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Adwuma no aye no. You trim na ne obi anya adwuma no wo ye adwuma no a ball bi akotokofo o masa nipa be se bi a 40 o enso nipa 11 eginam sade be ya sa 11 o ma dwe se wo mo tibi pass mo ho enti match bi o mbehia bia no o mu wini enti sa wonya de now ye botoro bodu a me nipa me mpa na asem e wo wiase wo behu se asole menu behia abusuam ani bibiam na wo ye botoro bodu anya ba yi o botoro bodu ni hu kura cha ba ifo wono a wonsom wono a wom wonim enti ebetimi asuagu so enti esase ye gina na ye adwuma no tene ne so na bibia ya dey etimi wie paye. Hallelujah. Amen. Wan hu no wo se ba nya ho keka Tito enti mi hu sofo a akora da no onyame nhyiraw. Amen. Na anyame nko me nuama difo mpanimfo ni nyina ye ka ye hia no ye ka se bia se papa wa ha me nua ade a wo ye bia jiwdin anso ye se se atwa no akora wa ha gbe anso ye di ye bo ene kora no waka bi sesi ya wa ha wase adwuma no edi anim na ten enti se ogi adwuma anim a na so be ye nko ade a man ha enko de wo bi pe enti na Bible ka se nipa nyina ka sa ho a due pani se ye mpa abahase no wo de asofo ni bi etretena sadi abaya onyame ani monyam beda adinti enti ebia na wonfunsuo bi wo mboye bia mesrewo hibufo eti dumienu nchemba ho sa wonfunsuo bia kwaho keka wonfunsuo na wo srama na adwuma we aye be ye no adwuma ni ntim eye the whole world wo bia ye mpabo ni bi abompa ye se de be ya wo nyame nkonkunu ba betena mu na asole ni be yie na wo ma bi a ewo mu no aye yie enti se wo hwe yie a wo nko anwomfo nsuo nti na ye mpabo no anu wo nyame anim se wo hwe yie a wo nko anwomfo nsuo nti o yona wono nko anwomfo nsuo nti obi no ma wo akofa afri America wono de bagana abayin yo no na ye yi no ma ni nyina gu epum ema nko anwomfo nsuo nsankai wo na wotwe bubu kuma manyame asamba tena mu ti bomode se asase o ka kaka nfo nsuo ko
Hebrew for Mano, Etidumienu, Echemua Edikan. Call Mira. Was it yes, we did near we pay. Hallelujah. Amen. And wow, what you want? When we are paying Tinia, dear, who about John Papa. Yadia, who about Papa, no say, you baby, you pay. And Miss Slow Bomodi say, who baby, you pay. So, Lumia was sending someone from Swabi, who be here free Aquam. Now you want young couple, I bet so what I dear. I can say, Santi, young so. And I'm saying, what does the form Munkumet say? Actually, I want to see you. And let me catch no pray. Yawa, I dance for Murukumbi. Now, one for a new home. When you know why home, one row back say, one man in a war. And now, one man means one and never been a war. And not Damano, when you are my friend. Nana no let you know every other no crown. One on one and one. What been green could see Unyame or your home. Hallelujah. Amen. And she said, well, here, no one, you know what? Yanina, Job 9:11. Was such a over to us also. Was that dance from Mukumuno? One more kind of Job 9:11. What can send you home? Me answer no about 2 hours and so. Na samuru kumunu a wo mo aka ho no wo mo na aka ho a wo di free wo fie ti bi beduru ha anka bi anka bunya accident anka secretary nka wantumi ama ha na wo mo na murukumu na ne yanam anam mframam ana akata yen so hwe wo betimi afra America atimi anam ewiem anya dansefo murukumu no a anka arupre dade no anka antanhwe sa. And so I dance for Murukumu, Mukra, to me. I want one channel. One more I say, or Mukra, Daddy, or the Opa, Daddy, I don't know. Ye really, I don't wait. I'm a reform. The other breaker, see a deeper team. I dance for Murukumu, or Mukra, Mokini Pam, at the court, let the upper. Bronini, and getting young sound, and you're rather than I, I say, young fun too quiet. Job chapter 9. Verse number 11. What's it? What's it? One name. Hallelujah. Amen. Born somewhere. I dance for Murukumu to me. Muno. Was it? I would rather sit there be our one and home. What am I? On a meho. Say, one should have no I have one year. See, one quan acquire bonino. Now I would rather sit in Canjero say, baby, I now. Now was school. No. Now, baby, I would not know who could be done. I would rather want them home. Now, so the Nanso me who know. Amen. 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 Baby, on the other didn't be our number home. And so who know? Ostene. Unso me who know. What was saying? Down at that, what that? One more saying. I want home. Now you're going to go. Why, yeah, one man above was what to the above was 1 year. A do baby and one rabbi by the straw. One what Baba Strow, what a straw on mine, and so do I well. And that, what a Saba Strow, catch on your Baba Strow. Hey, catch us, Stevie. Say that is Baba Strow. I know about you. 18 and that, and quite do you, I deal with Pia or Bayama. So I'm a Slawa, a combat 2 Bia. So I'm a Slawa, Yaria Chow. So I'm a slower, Uber Commanium. Oh, Yamia, Sabremudo. Wabian, what am I, Papa? Wabiani,
animonyam ma no. Amen. Papa we. Wo yo mobrahumfo no adumfo. Wo na kum na wasa. Wa masudue ana osama wo ha wo ye dai eba. Wo wura kwaso na enko ya asem no so. Kwaso kakra no. Enu 12 no. Hiob chapter 9 verse number 12. What's it? Ohimko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. What's it that be our number? What about the snow? And that be what? What ready, sir? And then I got Thomas. What prayer was you men? And that was pen. Was so I was Shimko. Why no Bessa no? Ah, and I'm afraid I got Thomas. And if we bet my head. And then was Shim. Panitimo to your coil. Yet to be a day. Yet to be a day. Was she Panitimo coil? Yet to be a day. What it was Shimko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So I saw about him. No, the Nippon was here, baby. Massa, wouldn't mean yes. Was Shimko, huh? Why no Bessa no? Why no Becca and say, a dear now we? Amen. Amen. Yana asembisia ewa solinwa untimi nhunu se baabi ye dura esese aduane adi ye ti ye po ye suni ye kire no se ayi abi ba utimi se nipa bi timi kika asem bi kura atesa de wono de nyame asem ebi mni mu wase wahwim padi do ko hwim padi timoteo ko hwan na beka se waya de bone washim ko anano ya bafra je ku washim ko hwan beto ba ko gina awurade anim so aya de bone sa asam si na wan show kasa aye papa no se wonam ho anya sa na 11 ka 11 won ko na yam de no sa ka biem wase hwe wonam ho nanso mi hu no woni ni onyankopon no santa ase wonam ho da bia oba besra wo ukodi bia secretary wo store wonam ho ensu hu no what entina ma tro mo hu se papa no wonam ho ensu hu no sa wo wafuo mu o wo odam o wo dwale o awurade nam ho amen kasia pa Amen. amen kasia pa Amen. entu hu no ko de na okenkan no Hebrew for no eti edumienu enchemu edikan wase santi yanso anam se wadansefo mnunkum etese atwe ye ho asie yi ele wonu awurade no wonam mnunkum atwe ho ye dai ahia womaye to adeso biala ene bone a enche na atwe ye ho sia yi engu amen amen misramu yenti na osopani kasa wo pemme esa men kan kire mo se obi anko sa wo bone akante bi bola no ye de asi ayina si akire ko hwiegum ko hwie bo de ye news ka enti ade so bia e de no ye na enipa suro enipa ho se wa yemfo so wo keka kire onipa manam no onyankopon no na maka kire se wo so nam ho enti ba bia wo ko bia no wono na ekọ wan ka me pa Amen. amen enano na ye nwia odifo guys so ka hin engo ahin ma etosu ni tinu mu no a Bible say na Gahasi akwaji nema enoma ansa se Elisa se wonpe wo ba na wo ka kire nse masa baabi a wo koye no Ana me honhom ka. me honhom eno ne koye bon sam sha awurade ani monyam awurade honhom ne wonam se ene se wo nsura awurade na waye wanwe se waye bone asia hweyie adesoa bia ne bone a enche na atwe ye ho asia no na asia kwan no engu esi kwai tugu Israel jom
aduasa mienu enchichemu miensa kosi numu no kwa Israel nyom eti aduasa mienu enchemu a eya miensa kose na memiama no ene me catch o ene aye gidi ni nyina na ya ba ya mpata som enti se wotimi ka wonfo so obubu koma wonyame ba wura ta de fie afiri ho na sa wo ya wadwen ese ene akoma baba to a nyame bu anhomeda wo so pani abema ya communion na wo be muwa wano a we de praso na odifo sukumuku waya yibi na mpanifo ase ene wo mampa aboni bi ana obede ni kwotena mission house ana pari do ase wo de tira ho na nyame boa ya ba ya beka wasem asem ni nsada nya yibi a ya wo sa na hum na balimu sukumuku wo pie wase mpanifo mom mene danja drawa Mamne dan chandrawa. Wanyo de zabuniti. Say, Paris of Tigamo, Jamo Sinu, Sukumu, Parifor Mamne dan chandrawa. Dan Jama, Dawana Sample. Say, Mamne, Papa God in Zabuniti. Now Jamos had enough for sure. So what he Sukumuku say, Parifor dan chandrawa. Also, Mamne dan chandrawa. At the end of boss, say, keep 1 minute. Enti wo se memiama no se wo mo wanu ne nnompe hodoi na se wan ka mfo so a nnompe hodoi wo nnompe wo bi wa ye be bompa ye ne asra ne ho pani sam be sra ne ho ade abache wo se aba me ha ni ti o wo se aba me mfe ne asa abo ne asa asra ne ho wo se pani se me ti ni ye me kotodwe wo boa wo nnompe no wo mfo so no won ka ne nti hojo asase angosra no se de game sika 514 se so imu bi yare a ye twa ne munsi a ye mmoro so mpaye na gidie mpa baba gire kwan ye sra no no na ye sra ho a adenti na yare no nko ka wonfo nso he anya dwamamo ne ntokwa ane ayi nko se wo nwia bi ho asem bi se de Matthew 5:23 se wo kwafo ne kian na ukasa woni nwia bi wasem bi tiawa fa ya wa ya de no ne ko no nua ko bom na no nua ne ko bom ansa ha sasem no enhu papa na sa wa wonya hu ni nso wonti ase da wo ba wa de se woni na tifie da bia no chia no ene wonya ne bone na wo chia no wo so onye so ususu hu kira wo yira baka se wo ja no ala wona mo odua ni sa wo chia no anya so wo so onye so wo do wa chia no he poni ncha se dia ne maye no won kira o sa nura no wo na o kan sam kira ma no ane da wa ha se konkontenku an wodi na woni ska na bia ne nya da no wo se me bia na ma me na twa etura to so okre enti bomode poni ncha ehu ade kura wa ye wa ye anya sa ahaya ya dia no kura no owurade so anyi heaven no obefo akọ nyamsom na ba ho no ko gya ne nwura no ne maya fi die egu ba heaven ankasa ne die methodist for pre na Mr. Panina wate wa hye tuntum no na agya sɛ ka kyerɛ me sɛ me sister sɛ gidi asa no ma gidi na me sɛ wɔ methodist ya wa nko gidi a wo be methodist ya busua no ye ni abosomfo nim ye ni nkwasiafo mu omonom nsa kwasiafo omonom nsa de ye mpa wa busua no sika nim but wo bia ye nyamsomfo ana me sɛ wɔ methodist asase onyame asam ya dai ewura ade bia mo yɛ dai mo yem sɛ wo ya ebewie yie sa enti sɛ ne wan ka wonfo nso a hwɛ pani timoti om de awurade ahwam ohwim nko mama ma ne haw wo ba bia wo de nyame pɛ na obi wo a anya awurade o wone de awurade kum no wo awurade kum no de wonni nkwa wasofo bi wo awurade beku no asafo ba bi wo awurade beku no nipa bi awurade beku a ɛyɛ onfo nso nti de ɛne na kyɛ sɛ wabrabɔ no
ayabasa wo ro hwemu dia wo ba bia odoko kwaso kakra Isa nyom aduasa me ni chemu nan awia ne anadwo nsa yam suduru hallelujah amen hallelujah amen woni pa bi wa awia ne anadwo wonyame nsa tan so ayi ne suduru ne nsa yamu sudu ye kwadi fom pa bo e wo praso ye ba no ye benya accident eja ya car ana mitiri media aduane yese no a miti mapampam kai awana me koda baabi yade mi duru gi no doctor le hwema ni musa wase wo yare so wa mama duro just emergency ayinu a said ye bia pra jojo wase ho onyare ka kasa pala wase muvani ko ana yade mi ba fie ana ka yo negasi sa yo negasi ayamfonso kwa me danso wa yamfonso ayapone ai yo negasi adisika e betaja ya oka ni bi enti wodi be hu aja ya se wo beto be for do akọ kwa me danso nimfonso no mina na difo anu akoyi no wo pra so se won kan fonso waso oni mfonso bia yo negasi nti ni abenya accident yo negasi yeyi wo bia ma ne ka yo negasi pani Thomas ano patututu papa ne tie ano kurani agaba nsa ye na duba de na so se pani Thomas pa se ano patututu na woginaji yo negasi yo negasi kan kura boni wo mu adarama bampa yesa watata yo negasi sa yo negasi emoja be ya mfiri ho wo hwe ho no anu ojojo ya sisi enti wontimi mane na so wontimi afen yo negasi da ho ana wo mede ambulance ade ne ko kwalebu afen na yo negasi achi astati tukuro etu ya ma se wo bobo ntima won amam panifo ntima me nsan kura akowura mu a ebeye ana wo mu yi ne se ne mfa no ko kwam danso adani ekodu kwam danso mom di kodu kwam danso 3 days yo na gase se wa ba dwaman wa kofa ne papa ayire ana mini pa ni tuma se won papa bia no mo soma woni pa ba se yo na gase aka no fonso awa na ko fa pan mam wana de pali dia wono so an go school anya yibia o anso akrakra wate wasa yo na gase now o fa pran ana ofra me ase ana me say papa was yo na gase kwasi asam wo wadi mi ko tuno ano patututu na oduru kwam na so okotu okwa so yo na gase wo ya brosam mo mama brasa tuji ni ayi nyina enti yo na gase metu wotu no an 3 days ana yo na gase wuye yo na gase wu ne kan ni sika no ade ma agaya ono so ode beto kan no e wo he aka dididia wontimi nyamfo so ankyerɛ mu o men suragifo so onyankopɔn sa enti sɛ de mpabo si wo se ya na ya de basia hoden ya beyi ya ho apra na onyame betiba fa mu aye bibi wonyankopɔn betiba fa mu aye bibi ko na awia ne anadwo nsa yam suduru awia ne anadwo nsa yam sudu na me mu nsuo twen onu nsuo sɛ wanwe ya aduro bi ade bɛma obi ara wo bɛsa afia ba wo mu nsuo bɛtwe wo mu nsuo wo de amfa mogya duro bi ama wo enye yie na me kusa sɛ awia brem meka me bɔ ne me kyerɛ wo hallelujah amen le hia me no pani pɛ opa mu nyina no ɛbɛba no yɛsopani wasafo ba bi yare da hɔ ɛna mo amoa no ɛna wadada mu akyɛ wo wu an ho nsɛm bebree die nti ne ɛbɛbɔ mpa ya ma ho ntɔ wo se na na dem de se no osura awurade a ɔkɔfa awuri ayere no
wɔpɛm wɔka no mfo nso ɔyɛ dɛ ɛkyerɛ wo no awurade na ɔyɛ dɛ meka me bɔne me kyerɛ wo ka bɔne nso kyerɛ wo na mankora ma mumuyɛ so wɔnka na mumuyɛ so meka sɛ ɔkaa sɛ mɛka me mmarato ma kyerɛ awurade mɛka me mmarato hɛ mmarato no a woka no ɛnyɛ deɛ sɔfo no ɔte hɔ no o woka kyerɛ awurade mɛka me mmarato akyerɛ awurade saa wo na ɔde me bɔne so musuo kyɛeɛ bɔnsɛm ha wɔnyame na de wo bɔne ɛso musuo kyɛeɛ bɔne akyi no ɛyɛ musuo sɛ wokɔ asantekasa mu a ɔsi obi akɔyɛ adeɛ bi enti ɛyɛ musuo enti yɛkɔtwa edwaeɛ ayɛ dɛn agu no so bɔne biara woyɛ biara ɛyɛ musuo ɛwɔ awurade anim wontumi mma kɔmi nneɔma no nyɛ yie wontumi mma menim sɛ pani bɛka ho asɛm asɛn sɛ wokaa no wakyerɛ sɛ ebi adie ayare enti deɛ ne fira kooko sasaborɔ enti wo gyidi no a da hɔ no a wohu sɛ ahotɔ bi ama no ɛyɛ kɔmi a nipa bebree adi asɛn sɛ nsuka sie a ɛnam biara wɔ mu no wode DDT kakra bi gu mu a wobɛka sɛ mmoadidi agorɔ wɔmɛhwirihwiri ɔmɔba nso ɔmba abɔntea na ɔmayɛ mmerɛ enti sɛ woyɛ odiifoɔ woyɛ sankani woyɛ adwontoni woyɛ ɔsɔfoɔ na woyɛ wadwe sɛ wobɛyɛ mfonsoɔ na wobɛdi kɔmini a me se wobɛyɛ mmerɛ wodi agorɔ a kooko anyɛ wadi a bɛyɛ ɔtɔ aduane nyɛ ɔdɛ wontumi nna ne ntoasoɔ no wo na ɔde me bɔne so musuo kyɛeɛ awurade na de kyɛ saa kɔe yɛnti tini biara ɛmmɔ mpayɛ da wobɛhu wɔ no obi a wɔyɛ tinini biara no sɛ ɔbɔ mpayɛ adi kyerɛ awurade a ɛda wobɛhu no a ampa ara sɛ asu kɛseɛ yiri a ɛfa ɔyɛ a no nkorɔ amen kɛseɛ paa bible sɛ wo so wobɛsuro awurade ne a osu kɛseɛ ɛyira ɛmfa wo nkɔ da ɛwɔ mpaabɔ mu sɛ osu kɛseɛ yira ɛmfa wo sɛ Dr. Jesus ne ka ho wɔnyame ka ho saa na osu kɛseɛ yira ɛntimi nwunya dɛ ɛmfa wo nkɔ da na ho wanfɔ na ho yɛ a yɛnka hɔ na ho wanfɔ kae osu kɛseɛ yira ɛntimi mfa wo nkɔ sɛ wɔnyame no yɛ dɛ ɛka ho kɔ wokɔhwɛ ɔno ayɛ dɛ deɛ ɔbɛbie no wakae yɛka na hu no ɛsu kɛseɛ yi a na ho wan verse number 4 ɔteatea poma no we hallelujah amen yɛagye so hallelujah wɔsu kɛseɛ ne ayiri no a ɛfa wo nsa kɛkyerɛ wɔatɔ mu no bible se tam a wobɛwura mu no na wateatea ɛpo ma no we hallelujah amen bɔnsɛm hyɛ awurade anim wateatea po ma ne we na wɔma nsutiri nyinaa mem amen papa wodi n'akyi a wusuro dabi o wodi n'akyi a wusuro dabi wateatea po ɛma ne we sɛ wokaa Matthew 8:23 ka hɔ kakra bi ne awie tumi a wɔ awurade mu sɛ yɛbɛba ne yɛbɛdi n'akyi ne yɛbɛbɔ mpaeɛ ne yɛbɛteɛ ho a tumi bi wɔ hɔ a wone ne nam a wonsuro hwee enti sɛ nɛ ahokyerɛ bi wɔ hɔ ɛna wokɔ malam bi hɔ anaa wokɔ bosom bi hɔ a yɛwɔ papa bi wɔ a yɛfrɛ no awurade Yesu Kristo wɔwɔ tumi no wɔwɔ hoɔden woyɛ nsɛnkyerɛnne yɛ nwanwadeɛ kyɛtea po ma ne we kɔ mbɛkyɛ asɛmpati nkɔtwetwɛm aduonu mmiɛnsa ahum ase berɛ na wɔsi kodoom no n'asuafoɔ no di n'akyi na hwɛ ahum kɛseɛ bi tu ɛpo no so hallelujah amen wɔwura Jesus na meka ne ho asɛm kakra kyerɛ wo wɔne asuafoɔ no nam ɛna ɔmo nam po no so na yɛwɔ ha no deɛ yɛ a wonhu na ɛmfantefoɔ ne nkrafoɔ no na wokɔ a wobɛhu ɛpo no a
Bible ka se what yet amane no na asoache no sa wo ye wadwen sa wo ya santidi na wo dobon so wotimi dwa dobon ensu a fa se afofre ekopo no so se asoache ne bo na wo hu sa ya wo de be doje asoache no a utom asoache ne be bu mienu wo be bu mu mienu enti nya wadwen sa konta wo dobon so wonim so dware wo tamte wan kran anamfanti ba bia ya batin se asoache abu mu mienu ba yes kan wa wo odifo asoache ne ntimi mu mienu asa se wo ya difo pani ba so so brade ali monyam sa sukase yira ntimi mfaw amen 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 na suafo ni dinachi ana suafo ni dinachi na hwe ahum kase bi tu epono so ahum kase tu emframa ahum etu epono so awopono so na ma so che bu bekata kodo no so ana ayi kodo no eba so che na ono de na wada afa yesu ha baba we wonyi na ni hwinta ka che obi asa yesu nyi na ni hwinta sa wada ka che nse yesu nyi na ni hwinta wono ho anu oje na home sa se ye hadwen enipa hadwen o okre ensu oto a kuma se wo mo wo kuma se dwem si wei wo de bansuo mu na sesi a ye awurade ye no kabuto na jo awia ba you obi akofa chi me de say papa we wo ye nipa nke hu no a ke atete na manawu okre enti no ye hu so wo ye nipa pa de hu no a anka da bia wo to ba kaka na asem kaka na asem na mi ma ze ko da pa di mensa ko enti ke atete no manawu na so wo ye nipa diu no wa na ni bufu anu anu ati mba bi no adwene no ho no adwene no ho chati apomarewe kwa ema asoache bekata kodo no so ana asoache no se asoache no bekata kodo no so dia na mu nyina mo ya yede ayira no ono de na wada he ewrade wona o me se wo gina ho me sa aha na wo ba ne nchan benyane ne se ana o gina ni cha se ewrade jiye na ya yira se wo ni ewrade na ma samfonso ni ho a manya wadwe se obeyira ta sa akasuma kra ewrade be yede obeyiu hallelujah amen hallelujah amen akasuma kra me se jiri nyankopon obeyiu amen na yewe wo hwa ye nua yona ya yina to ensuo no ka yoda wan ani ayi yona ato suom na aboa bi afre ni bonsu no ba bia ne se wano ne se wo ni minim enti wumra ne minim nkoduru ni yabu no na ne se no abubu mu dadadadada na Kristo wo tumi no sa waso wonku wa ufia ba fo ntimi nku da amen me se Kristo wo ba ne nche na Kristo se wonku wa ufia ba fo ntimi nyare nku na Jona timi akowura bonsuyam na san na wonyankopon a wo tumi na wo nkwa na wo hoden ne nsa dia bansem no na nsa no na wo de eda ketua bi kura yatum a dia na obehu bonsuyam anka hukuro kura enku ahukuro atedanka nyankopon se asedanka nyankopon se bonsam ha asedanka nyankopon se yona jini mfunso na mumu yatum no na ansa no na was aboa na kofi yoda wanwu be se awurade nkunwa wati asefo a wo tawo no woye de woye kwa nyami wotumi o akasan framanfa ana nyami wotumi o akasan yama
Kachira na No wase wan say. Ana wase wan say. Mo amugidie sha. Aba. Enipa bi wa ye bampa. Hwe wo bi gidie sa ne ho kire ne nti wa ama. Wo kopadi wo bedi ansa. Wo kopadi wo bedi ansa. Am so babo na ka kire nsa ya wi onyame ahini ne tire kane. Wo de ehia nyina ya dai ebeka ho. Ka Matthew 6:30 tire no a. Wo de ehia wo nyina ba ya dai ebeka ho. Ye swade anso ani awurade ananti sarma nanti awurade ani mu bai na obaye pa wa wo ba no mo obi ntumfu se wo de ode wo ho amagidi na na kombeku da bi o onipa bia no obetimi ahwew me se onipa na se ka me bi me maame ne papa betimi ahwe me asa ne wo mawu agame ana me wa wo mu nwi mawu enso se awurade maame mi didi ama me nom saa nso na nso enti fuani ntu nipa so fuani tu nyankopon a wo bo so ne asase ne wo bo wo ma ahoden no na emfira no pankodu anwumre no awurade behwe wo sa me se awurade ba dey behwe wo mankra ni awurade behwe wate amen ha me wo wa me tibi twini bible no nsem saa me tibi twini saa sanse akoma ba elisa wa hyenkom awurade se kwa masha wo ba kurani asem wo ndia masha wo ba kurani se kwa wono no ho na won hwew sabe na wo kwa baby nkran akona akwajuju ho wo ba kurani fie panitibati ofie panitibati o hade senka ba na na maame no anu aka no dia na eko awurade se ko bon sam awurade Osia wo se nyina dananima ara wo de nyina dananima nyame de wa manzo to wani bremu Now boy fa o vem no aya o mena ntidia ni wuram na obia meka je se binis kanti na empabo na chi no wo sohwe chi wo nhira kre wo yempabo no a na duru nyame ani ma afi na nhira no ye dai aba o enso obi bedwane akopadi onu bedi enso wo behwehwe a wonya ba me no mienu e be yempabo no ni e be wie no afi na obehu se eno ma astate ya djuma ha wonyame de wa ma senke ya ho nkiri yo na ayo bonsam enka da bia enka de obedie no nso nka emmo enso obonsam asim nhira akwai wo ma wonya bi kura kaaw wo ma wadamfo kaaw enti baboy wo mo amanyina to nsafro mo se o mo mmra awurade frɛ wo mo na awurade o ya nwade ya de kase no sa ya kan ya bi bom ne ya pompa ya wo hia be firi yeso amen Yesu di mo hia be free yeso amen Yesu di mo yare be free yeso amen Yesu di mo asole ni ba yie amfam papa mu se obi en bela wo ba ho me da asem huru bia na osusu ho tasa otimi se wo ye Kristo ni po baba bi odi na asem nnam no ye gidi nnam ye ni sei gidi na ko sei so wo ye yampa boy wa mabi wo baba ho me da se ye gidi nam di ko sei an ya adwontofo adwomo na wo mo di ko mirika adwom be na wo di ko mirika ho mu na ba wo mu no ho mu ni ba mu a so ahode na ba na ahode na dai na ba sa enti se ho mu ni ba mu a ai etibi di wo ye de wo pe sa ho mu ni ju a ye twa wo ja sa ho di ye twa no sa wa ja sa ho di odisi na hom no wo mu a won adwom no wo pagya no wotimo se wo nwa no hom aba mu a adinma no se wotia wo se hom bi na de wo ya de e ko wo ye dipa de wa ko ton no ma na aba abedu ha uku ada
abre afei da no nsa bɛfo abɔdwe sɛ bɛhwie wo nsuo ɛma ho mo nti abɔdwe sɛm na wayɛ mpaabɔ sɛ na wokigae agya ne babu a wodo nan wo nsa Bible say Awurade hunu mu kasere no ya on Awurade hunu mu kasere no ka say second Samuel first Samuel 22:16 ono waka asem bi ho hwe mo ma hwe anase ayam da pa ho yam da First Samuel chapter 22 verse number 16 First Samuel second me was Awurade hunu mu kasere awa sa no 22:16 no ekenkan say na ohene kan say da bi hwe second man hwade Second Samuel chapter 22:16 no me pasam bi ho verse number 16 ko o ya kenka Bible anato ko what be akọ Second Samuel 22:16 na epumu aka yi adi ko na ewiase anyina so ho da ho ana onyankopon so opia ba bi a ewiase nyina so anyina ho da ho ana Awurade ateatea so efiri ne hwene mu ene ne homem tashetahye mu bonsam Awurade agonja sam o kan ados pipe no du ba bi a e communica sa na do nsa kaka o ho betu wo se Awurade hwene mu dia lai tashetahye mu no enti panjo atiase no na kasa pani na na gbe wa mi ana wo se onyame kura nkrom wo ne hwene mu sem nkrom Awurade hwene mu ya dai kasere enti ka wo se onyame tumi mu no ana omode ahwe so aya ka ama that pipe no ntutu obi ya dai na Awurade hwene mu kasere no wo sa ntutu oni na timi pam abonsamfo nyina furu ho nadwo sa tumi no wo tumi ni hwene mu wa ya na adinsuo apa ma ya atọ aye ni hwene mu ntutu bon sam Awurade ani mo nyam bon sam Awurade ani mo nyam kwa wasam no so Matthew sampatin gwatwetema do ni nsia ne adu wo se won se mo amugidie so ana nti ehu aka mo se ada na ehu yesura baifo dodo yamfo nso ne amum yenti girifo yesura baifo what America ensura baifo what boduma se ensura baifo what krofo man ensura baifo se na e ba ya de atena o baifo atse entutu me anano na Mose asoma Joshua ne Caleb no mo se o mo nkosra asase no wo mo ba a no mo betu wo mo koma se asase na ko abrane ne akasefo na wo so ntie nti na Joshua ne Caleb se yehu mo se entutu me Awurade de on ba ye ebe se ye nsa enti se na watwi se abari ne ho baba mpa ya gidi no obonsam o ha gidi no Awurade de ne ba ya dai ebe se ye nsa kan me kasia ba amen asari do bia dio na yesu ni bebre yesu dino ehu aka mo se ana o so tete mframa ne po no na yedin bon sam shawo Awurade ani bigam ana wo sare ya tete mframa ne po no ana wo tete apono na soche no yedin wo how be na tese apono na soche wodifo Awurade betie tia wo how a wo de bae menua no wo bae se wo besura Awurade anante Awurade ani ma wo baifo a wo how no won tese apono na soche Awurade betie tia no na yedin na nkudumdia baba na wabra obom be yedin ye nipa no wanwa
Aya nipa no nwanwa. Ana oka se. Ana oka se. Onipa ba kura ni. Onipa ba kura ni. Ana emframa ne apotie no yi. Aw. Wo ya mi wo hu. Abenio. Adafwe woni. Ana gidi asole no efiri onyankopon nkyɛn. Sɛ ɔka asomafo a somafo sɛm 13 verse 1. Hwɛ yankoa na awurade de wɔsom ya maye a asankafo adifo ne adwontofo a yɛbɛhyia mu a yɛmɛhyia mu kake o empaba yɛbɛbɔe no ɛsɛ sɛ bibisi amerikafoɔ mo bɛnya so mfasoɔ landinfoɔ bɛnya so mfasoɔ mikro mu wura asofo benya so mfaso asasa adifoɔ no ho konkro faso eyi de ɔhaw bi a wɔwura aso ne abota nso nyinaa no efiri hɔ manka me pa amen enti bible sɛ asomafo nyuma no eti edumiensa nkyɛ edi kan nso asafo a Antiochia no hallelujah asafo a wɔ kurofuro mu no na adiifoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ bi wom. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na adiifoɔ ɛne deɛ bɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ bi wom. Akyerɛkyerɛfoɔ bra asafo a ɛwɔ kurofuro mu no na adiifoɔ enti sɛ sabio asɔre no aka no wɔn sɛ adiifoɔ ɛni hɔ bi mu a ka kyerɛ nsɛ wɔn nim deɛ ɔka ɛyɛ bisibisi basa asafo safo no a na wɔn ntu akira no na adiifoɔ ɛne deɛ bɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ bi wom. Ɔne Barnaba ne Simon a ɔfrɛ no Niger kɔ ne Kirini ne Lukio kɔ ne Mani a wɔyɛ no Mansihene Herod ne Saul na ɔso Awurade na ɔdi mu wada no. Hallelujah. Amen. Abra ɔmo soma Awurade na ɔdi mu wada no. Hon konkro ɛka sɛ Hallelujah. Hallelujah. Saa na nso yi ya ba sɛ ya bɛ soma Awurade ne adi mu wada obi bɛyi wata de ehuo obi so awia wɔ kyɛ de amako pa wɔto anyina na do ohu obi so kɔkɔ any team blood wo se hon konkro no ɛmɛyɛ twuma awɔ wabrabom wayɛ mpabɔ ne wɔyɛ dɛ wɔdi mwada no anti wei ayɛ mpabɔ mu adadeɛ enti sa efiri dɛ wo ba wodi kɔkɔ di awɔkyɛ awi tii a me ka kyerɛ sɛ nyame fa abɔ ne nkyɛw. Amen. Sa wo nyale na dɔkta ntwerɛ do ma wa ya wɔde sɛ sa mpabɔ wɔyɛ mwadadeɛ. Hallelujah. Amen. Ayɛ mwadadeɛ mpabɔ wɔdi fuai enkodidi wasankanie asofwe we de mennom kakra de nyampon de na yemo ba ne akase adifo na adwo wo mo ahu enti asofo ne mu hu ayeyi e ma no mo nso dae ya oni pa bi wa pompa ye pa
ya wo ba ni bi ho a so ka Lucas mpa etimienu nchichemu ba se aduenu nso a wo ka wo ba bi ho asem bi ho amen musu ya di mu ya bibia ya yie ti ya mu nya kokko no anem breke no de ma ya fina guru tiri wa we na de abetre odifo mfra no enka asem kase ese wo ababawa eni na otwemienu wo benya ku kasben ba wa wie wo be kontantale Saudi muada dia wodi muada dia wo be ko America wo be ko London amen Saudi kokko na betra wa we kai ma fale na ma betra ho no wo se bani awu ko Lucas Mpa etimienu etema ya aduasa ensia ko aduasa ensia ose na odifo ba bi a opra ne hana wo ho wose odifo ba mampa ne wose de bai odifo ya aba wodi wo betuma ya odifo wonso na me kacha nya donto anko wonso betuma ya odifo ana bo so wo betuma ya odifo maja adwuma na gu yeso dodo adifo na hu wase de anya adifo ba sa odifo ba wo de da no ho baifo bi na ba ho difo bo abeto agya badum ha maka se wo se agya zikise be difo wo hallelujah amen hallelujah amen yes wo ya duntini o betuma ya difo asankafo de di kan ni na no mo ya difo aduntufo no nyina no mo ya difo na David ro ya difo wo ya sofo wasa yo hene what men wadwen still home ne kan wache so to mo asesa home adi ma no sesa kan wache na mani abrepa ya pam wadadie sakati anya klekle nko hallelujah amen hallelujah amen nya klekle nko so okay fast so me baso Matthew 13 verse 52 secretary me ba secretary so Matthew 13 52 what's it there Matthew chapter 13 verse number 52 what's it na wakachira wan say ye nti twrefo biara why no suani twrefo biara wo yesuani why osuani ama oso ahini no ama oso ahini what say hey what twrefo biara wo yesuani ma oso ahini kasa secretary adwuma kwa nti ya ba ya eni abere no secretary adwuma no ba brum sa what twrefo biara wo yesuani ama oso ahini what say fewura bia ofina ajapadie mu eyi ni omafoforo ne dadaadie nti bibia no ma bibi papa nadi adabi wa me secretary for na say woka osofo extra obeka secretary say enwa bi ho a wo mutibi twere ekwa ehusi onyankopo aso da secretary for wo mu wo ba wo de wunya bi wo de osoro ahimiye secretary amen baba ba no na wa nane come on sha hallelujah amen omnyaso ahiniye ni bi enti wo ya na ya pemwa waso ahiniye ne de no ani wiase de ade jepa ani banga adwuma ne nyepa oto Matthew eti mieru entema ya aduasa ensia odifo ba bi a fra ne hana oye fani ba wo free asabusua kuo wanyini na wowale maba brem na ne kunu tena mfinsia nso na oye okrafo a na wadi mfinsia be ya dua wotwe nan tie so bobo me ba sa wo so bobo ana wo kwa koto yu hana wase wowale woni maba wure brem no wani ne kunu tena mfinsia enso
ana ne ku ne yare ewuye oh na oyo krafo a wadi mfinsia bese aduawotwe nan wo sare no sa ya hwe ne ya wo betena ha bobo na akwakoto wo bi no ana abehu wo tra sin mfinsia nso no ana odi mfie sai aduawotwe nan enti se wodi 20 ana wo ware fa 7 ka ho tifiri otia o se pani timoti ewu enti enya amani awreho come on kwawu Bible said there sister sawte bi wona ya baba wa sawte wo kum woni ne tiam fisia anso ma ntwa mo no dia ebrusa ana oyere na ompa asorofie hoda anti akwe Bible say na wompa solifie hoda dai eta na odi muada ne mpaebɔ som onyankopɔn wode dia emuada ne mpaebɔ som onyankopɔn adekyea ne adesaye wontimi tira so yɛ kurani anwewɛ mmerɛ kɛsɛ biribi awerɛhoɔ muada tie ne mpaebɔ ɛnɛ mba ma ne gye paa mbɛto bi menwia no menwia paa no wɔno na nka me papa ewu a ɔno papa ne bɛdi adeɛ na ayi fofia nto ata no ɔno kɔɛ wɔno me papa ne bɛdi adeɛ no ɔno sa me papa ho kɔ abranteɛ no hwɛ wɔde muadadeɛ ne deɛ bai mpaebɔ ɛsom onyankopɔn adekyea ne adesaye agyentofoɔ momfa muadadeɛ ne deɛ bai mpaebɔ agyentofoɔ nyame ahyerɛ mu o hwɛ brɛ so sɛm ɛti deɛ ɛtɔ so mmienu ɛti nnum nkyɛmu bɛɛ du baako hɔ no kɔ no hwɛ kɔ Lamentation chapter 5 what if free by 11 ho kɔ nkyɛmu du baako fɛ du mmienu hwɛ wɔse na asɔfoɔ no efiri kronkron bea hɔ efiri adi hwɛ asɔfoɔ tumi firi kronkron bea efiri adi a wɔn ne adwontofoɔ nam kɔ na asɔfoɔ a ohunu wɔn nyinaa ayɛ wɔn ho kronkron hwɛ asɔfoɔ ayɛ wɔn ho kronkron ɛnam paabɔ asɔfoɔ ne nyinaa nyɛ ho deɛ bai kronkron na wɔn ani nkyekyɛmu akyi sɔfoɔ no du baabi a ɛnyɛ ho kronkron adeɛ a yɛ awerɛho sɛm koraa no ɛwɔ 1 Timothy nkɔ 2:8 no Bible se ɛsɛ sɛ nsa a ɛho tie abufuo ɛna akyenyɛ bi anim sɔfoɔ bi wɔ du baabi a na libu afu ne yere na wayɛ nneɛma bi na enti sɛ wɔbɛbɔ mpaeɛ ma wɔn na wɔdifo a wɔn mpaebɔ no deɛ wode wate ho ɛnso enti yɛ a mommɔ mpaeɛ sɛ wɔdifo a meekɔ ne hɔ yi anaa wɔsɔfo yi problem bi nna no so wɔnkɔgye biribi nyɛ saa da no wasɛw a wɔ asɔfoɔ yi bi ma mo brɛ saa sɛ ɔmo nyɛ ɔmo ho yɛnyɛ ho kronkron meka ho bi ɛnyɛ ho kronkron nti nsa no ɛntimi nyɛ adwuma ka yɛwɔ gyidi a ɛne ɛyɛ ho deɛ tena agoda ɛbɛyɛ adwuma ka Matthew 17:19 no a na ɔmode otwafoɔ bi aba na asuafoɔ no teatea no ankɔ na Yesu Kristo ne asuafoɔ no ɔmkɔ bepɔ no so nansia ne saneɛ ɔbaa no ɔbɛteatea twafoɔ no ɛna firi no mu na asuafoɔ sɛ na awurade ɛdɛ na ɛsɛ sɛ nka mu wɔ gyidie te sɛ sini pia baa hey ɛnɛ district kuro from ɛsɛ sɛ yɛnwie yɛn mpaabɔ yi ɛsɛ sɛ biribi si tirinwi mu adwontofoɔ no yɛnkɔ adwontofoɔ yi kɔ mmienu na Lewifoɔ adwontofoɔ no hey wɔsɛ ɔhemfoɔ Lewifoɔ adwontofoɔ brabra adwontofoɔ pɛdi brabra Lewifoɔ adwontofoɔ no a wɔhyɛ Asaf Heman Yadutum ɛne ɔman ɛne wɔn nua nyinaa wɔhyɛ nwera fɛfɛɛfɛ hallelujah amen ɛne deɛ mo hyɛ kɔ nya deɛ bɛyɛ fɛfɛɛfɛ ɛna ɔmo kura mɛnta momenta no yɛ deɛ ne deɛ ɛwɔ yɛ minim so woka Kolose 3:16 a kan wa asɛm atoa ma asɛm no so Kolose 3:16 ɛnti adwontofoɔ mo nso mohwɛ mo so yie na yɛhia mo hyia mo papapapapapa mo ne adwuma no mu ɛnyɛ yie Paul saa na ne honhom na ba ne mu kɔ Kolose
etimiensa enchema ye edunsia Ko. ose abrabo nyina so Ko. momma Kristo asam ne ntena mu bebre Ko 17 mon 17 no na biribia a moyo no asem mu 16 no awie na ho asem 16 no momma Kristo asam ne ntena mu bebre momma Kristo asam no adwonfo mon kyerɛkyerɛ na mon kasa nkyerɛ mo ho yai kyerɛkyerɛ akasa kyerɛ mo nyansa nyinaa mu me bamcho sɛ maka bibi na ha obi a me srɛ nsɛ wɔ mfa nkyɛ ebia na nkyerɛkyerɛ no so du baabi a na asankafo no abam otimi sɛ du baabi a na ate afa so nyansa piani wɔne obi wɔ problem kasam kwasiafo ho ahwanfo hwehwabo otimi sɛ asɛm no ɔde nam no wɔka nyame asɛm so wɔne wagyimi kora akyɛ asɛm no ɔwɔ ka sɛ obi a wokyire obi no sɛ wokyene no wɔdwoɔ so ɔte ase ewu adan na onipa fɛfɛfɛ saa wonom sa saa adan deɛ na ɛyɛ hawo ɛnti wagyimi paa wonipa fɛfɛ a wonom sa wo nsa wagyimi sankani wo wagyimi kora akyɛ no adan na ɔbɛsakra hwɛ kɔ ne mamfa banu si na nyansa nyinaa sɛ bibia ayɛ ne tam da so o tam da so nyansa nyinaa mu momfa sankuo sodwom hallelujah yɛmfa sankuo sodwom ne ayɛyie dwom ɛne ayɛyie dwom ne honhom nnwom yɛnkoa ne yɛwɔ adwom gbc 2 gbc 1 gbc 2 gbc 3 yɛato ayɛyie dwom yɛkɔ gbc 2 no a yɛkyɛngye ne sɛ si a wobɛtɛ adifoɔ badu hii na yɛduru gbc 2 no ɛna gbc 3 no yɛbɔ a one day wubɛwu na kyɛ sɛ ɛhɔ no deɛ yɛabɔ mmerewa no yɛyi no na kyɛ sɛ gbc 3 ɛnti yɛnkoa ne yɛwɔ wo sɛ dwom hom dwom ɛne awufoɔ dwom ɛyɛ gyidi nyankopɔn bɔ nsam ɛyɛ gyidi nti sɛ yɛbɔ mpabɔ saa bia bi sɛ pɛritomas wɔde asɛm no bɛgyina hɔ nanso ɛna no yɛbae na mekɔ yie no nti na ayie na ba nti ɛbɛka sɛ na mentie wa baabi a na maadwe ne da no sɛ ne mankɔ hɔ a wɔse yɛmmɔ mpa yɛma Ghana yɛmmɔ mpa yɛma wɔhaw a ɛba wɔsoro ahenniɛ no nti yɛahwɛ yɛ abonsam bɛwiae ɛnti baabɔ yɛka mfonsoɔ no yɛbɛbɔ mpa yɛma yɛyie diem sɛ yɛsiesie ho sɛ Awurade bɛto yɛyie ne ayɛyie dwom ɛnto dwom ɔde aso makoma mu Onyankopɔn ɛwɔ makoma mu adwontofoɔ nso du baabi a moyɛ stubborn yɛpoampoa o ɛyɛ ho motumi ku kooku ho kooku ɛyɛ obi awu a kooku yɛama no bi onyame de moyɛ adwuma papa adwontoɔ no yɛyi firi mu ɛnyɛ yie o mese nyɛ dɛ ɛnyɛ yie nti Israel mu a asɛm siiɛ ne nsuo ntɔ ɛnyɛ Eli adeɛ no nko sɛ woka ahene mma a ɛdi ka ɛti mmiɛnsa nkyɛmu 19 hwɛ asɛm bi wɔ hɔ wɔka asɛm bi wɔ sɛ nyɛ Onyankopɔn a kame adiyifoɔ no kɔ ɔhene no kɔ adiyifoɔ sɛ ɛnyɛ a kame hwɛ w'anim da ahene mu nwoma a edi kan 3 verse 14 3 ntɛm a yɛ edunan ɛkenkan sɛ na sɛ wɔnante sɛ na wokae 1 Kings chapter 3 verse 14 hwɛ second king ma hwɛ de 3:14 wɔka asɛm bi wɔ kɔ verse number 14 na Elisa se sɛ asafo Awurade a megye n'anim ati ase wɔdifo sɛ asafo Awurade a megye n'anim nei sɛ sie sɛ ɛnɛ Yuda hene Yehoshaphat anim anya ahemfo nyinaa na ɛre pabɔ ne Bible sɛ ahemfo no bi aba bɛpie n'anim Yehoshaphat deɛ ne wɔyɛ correct wɔn ma aka na gyerega asafo no bi wɔ Bible so wɔbɛbɔ sabi agu wɔn anim sɔfoɔ toilet wɔbɛbɔ gu wɔn anim
Sene yuda hene yo safata nim na mehwa anka menhwe na menhumu na afei momfa sankuboni emre me hallelujah momom sama sankubofo no sankubofo momfa ne mra banim enama sankonti ko na sankuboni ni bo no sankuboni ni yade ne ba ya abo adwom no amomo bo no ewrade nsa ba me so ana ewrade nsa ba adifo no so sa ko na waka se ewrade nsa ba me so ewrade nsa ya dai aba me so se ewrade sie ni mututu mena hey ani monhwam ensu ento won fi bebre na fa mututu amna ani monhwam bebre na se ewrade sie ni ha se okosire mu a enam se wo mu ntosi ni ensu ani honti no wo ma tututu amna enti se ensu to na ta mu a wo ma sesa gu wo mu nuaba no so mututu amna ani monhwam na se ewrade sie ni mu hu mframa bon se mu ha efra dutuamu o ton mu hu mframa na mu hu ahum mu ahunu bia na so ensuo ebeye mo bohwam ma ka na monom hallelujah amen afa di omhu ya say ya hu mframa ya hu ensuo na atosa na amna ni nyina aye mama na ma don joso afa ko wa yin na adufo ni ntirase beso semuma de toso me netunum ichemu dumienu no so kai ichemu dumienu wase na okogina awrade afore bi chia no anim oja fare mo chia ni mu na Israel bedwa ni nyina anim ko na otre ne nsem ko na Solomon eye ko bere simpie bi na Solomon da no osi ye no adwontofo ne asofo ya mom ne asofo ne kama bi mom dwontuni bia wantie asofo bia no ensi ye ko wase na adwontofo nse anyina fefe adwontofo ne ya dai esa anyina fefe ana stevie dwontuni bia ya wo basole ama nwira nya fe no kura menta asafo be wo basole a homeda ya ba hwehwa nwira wase ne se wo mo sa nwira de be fefe ekura na wuro jom tibi wobi wo ha ne nwira ahye no de basole party dan ka wo de be ko wobi nwira nyini sa agifo bi wa ne nwira nyini free company penso won beso obesesa no sanu ba we nyina no ye betu agu firi na mahu quotation yi me ba mu na me hu bibia me wo bewura so dem ma betima kase kwose bra ti o se wo ma ya fi nya fa ma kase kwose bra asa awura de be srawo ana kwa ko janu wa yin fa e gidi dia hallelujah amen yes abra me sa to ba kwa ma wo velo na sa to ba kwa ma wo mi nua no me ne na ya djuma no free me na ntibirem kwa wasanyuna fefe ekura na wuro ene menta ene nsankuten ede gina afore bucha na pay fm na asofo ha aduanu aka ne ho asofo ha aduanu ka ne ho sa totobento na totobento chamfo ne adwontofo no eyese obakofo beka ho adwontofo no omani asofo no ade asofo no ya te se omo ye baakofo te se baakofo ma ama wote ene baako ya na papa mu bedu na sira we mu na me pagya na ho na me wase munya baako omo te ne baako aduma we ya be no munya baako aduma we ntua ka oton ya ma ya hwe ya pon ya ma ya hwe onyame ho ne ya di akatua onyankopon de ama se ya pon ko magazine ko dipa ye sofo magazine na wono wodidi o wono wodidi ha enti wo ba bia ye be wiye no asesa wo ko ya ma hwe menti ase be mampa bodi bi di adwe ba no wo fura yi a wo top aturu fa bra na nsu ni nyina wo de bi ni mu dada awurade ahyira wo de ya so wo di pa na ofra me ka jira me se papa na di manya paturu a ana nsibiem eti adwunfo e monya ba ko aduma mu pani na de asha me nsansa me nkasa na firi kyira nyambo akọ no aduma ne beko yie ye beka bom aye ba ko adifo asankafo adwuntofo anom ka bom ye ba ko die na si ye na wote ene ba ko odi ye awurade aye ene ba ko om di ye awurade aye na wo da na se
Ano mo da ase no. Na wade totorobɛnto ne nawuro no. Ani totorobɛnto ne dawuro no. Ɛne nsankuo no. Ani sankuo no. Ama wɔne so yɛ awurade ayɛ. Ayi awurade ayɛ. Na de na ɛyɛ nadoyɛ ɛwɔ na oyɛ na nadoyɛ wɔ hɔ daa. Sɛ oye na nadoyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Amen. Na mununkum ɛyɛ ɛdan no ma. Aha na repa no. Da fa yi ne ka. Ana. Efiri suro. Efiri ayo. Ye beto ye ma be akuetu anu omo to dwom ne parliament sam ye nsenka no. Ayo oma no. Ana. Enam se omo ye ba ko no. Ema no ye mo so mo ye. Basu at. Ema no munya ba ko. Wo mo ye ba ko no omo to dwom no. Bible se dia. Mununkum ɛyɛ ɛdan no ma. Aba ye mo ma. Na mununkum ne nti. Mununkum ne nti. Asɔfo ne ntema nyina ansom. Ɔma ntema nyina ansom. Asɔfo. Mununkum ne ba dan mu no. Adawe asasa bibi si wom. Ana me ba mani achi krofomfo nyame nhyira mo. Amen. Asɔfo sai. Nyame nhyira mo. Amen. Aga na fa. Tie. Bosom obi ade. Na da ben me nya da bi. Fa sa me me de me tinta ntabodam. Ani mre obi ade. Ma osia woni bebre. Sa. Ye tintabodam. Ti awurade kyerentumi. Minim se beduru mi obi no awurade ba yɛ ebe kyerentumi. Sa. Sa adani mo fe. Adani mo ti yade yakra de nipa dua ba aba som. Aha kanansi. Mununkum ne nti. Mununkum ne nti. Asɔfo ne ntema nyina ansom. Mununkum ne nti o adwonfo ya ba akopɛ no. Asɔfo ne ntimi anwura danum. Ansom. Efiri sɛ na awurade ne monyam ahyɛ dan ne ma. Nyame ne monyam ahyɛ dan ne ma. Amen. Bon nsɛm wɔ ha. Ti yɛsrɛ awurade sɛ wɔn ma ne monyam ahyɛ dan yi mu a. Amen. Na de wɔyarefo bi. Yade montra yade wɔha montra sɛ awurade hyira mo. Yade wɔha bi ane bi ba awurade a wɔwɔ tumi ne wɔwɔ nkwa no. Wɔn yɛ obi ade ha wo ma sɛ wɔhia no a ɛnɛ Yesu di bi nti awurade ma ne nkɔ yɛ defoɔ. Amen. Ampa ba ne bɛyɛ bia no wobɛyɛ defoɔ. Amen. Yadeɛ bi na da so a awurade nsaw yadeɛ. Amen. Sa adwom ne awoni mu to a ɛnɛ onyame mmia wo komam na wonto. Amen. Wɔyɛ difo a awurade mmia wɔ na wo hu agye. Amen. Wo hu ye awintasam. Ɛyɛ sɛ ye na ga sɛ wabe Bible say adimu hom afom o mi we so baye no wo ya asode ada wan mu maame ana ama no me na ba so kopa maame kyɛw na baye no nkɔ we de he no amini mina na ya ja wo ma hwehwe so agu so wa ya di nyuma pa di nyuma no mo ten Yehu asese ni say enti ne waso no ebe ye oya mo oya hu adwuma awurade hu ye mobo amen ya ma metam aso da foforo ye behia ye yaka wo ho min twa so enkubu emra no esan say ade bia ye mra na dia me ka kire wo ewo Joel 2:13 Joel 2:13. Let me find my name. Can't tell. Who's a be baby? One basha. Me say I'm Bible, no. Joel 2:13. Yeah, who Joel no. Yeah, Tamko. Come there, Santa for the about Mawam. Na Tamko. Joel 2:13. Antimu. I'm going to fly. Joel chapter 2 verse number 13. What's it there? Musu sa makuma. And as some of the abra in answer. Yes, shine any makuma. First in Israel for us, Assembisia. Says of Penity, the Comium, Yababona Mania. None of them do a Tama we no wasram ye kokuno and se baba na mane asebia we a wupa no na wa fa na tade ya no wa chichim no wa twisa nso aguditi wa boa e na da
And the Bible said that Yensu Saya de Bay. makoma Yakumem. na nyɛ mo ntaadeɛ mu Yan Tadia. na mo nsa mmra awurade mo nyankopɔn nkyɛn Yan Sam Radinche Hum. na ɔyɛ ɔdomfoɔ Why you're done for? ɛne mmɔborɔhufoɔ Any more brown for? na ne bo kyɛ afu Nanibu Chefu. na n'adɔ yɛ so Now I do your son. na ɔnu ne ho adebɔne ho Hey, one knew what the bonnet said, nah, Nanko by your bonnet. What did that also? I'm out be Bianco ya. And then every man is you. amen Every other count. amen Now do me mobile hunt. Nadi mo nyamni entrada. amen Bawsem kɛseɛ paa ma ɛyɛ zonal pastor Isaac Opoku. Yɛde ase ɛwɔ